sunyane kurudie mu a omunchi efiri amakum omunya asantefo omuya amakumfo kumase beto amakum ye kyekire asante na amakum wo urata chima akonya kase ho ayekufo na edi ayekufo busuya no sokro mugu egufia kase yensam doto bibi adishi busuya kumfia me ya wadishi busuya kwa achia me ya adishi busuya amamre no wode yeka ena Ghana constitution so wode yeka akonya bi to ye wo mamu wotumi yi obise omedi akonya no akonya bi nene ho sunyan so afena mu ensan kire wo hini bi ada asunu dware wo ha ti abaye sundwaye enye se yekum sunu ne yega no akonya bi te se entotoro so ene hafu nkonya omoso masantema ewura tumfo se etu ababio akonya so to wo ho na ye pohen foforo bedi akonya na eno so wo ho amamre akonya bi eba fie miensam no first gate second gate third gate gate bi awo na busu yapanyi amamre ne amaniem adehye doso ena enye dehye bi aso ne fatachi ne yase ti amansa be san te se be yesu yan na yi amuma ne yomo wa ne yesi oyin foforo bi a wa bebwa mpata betene yi paso aba benum sikasan eno ne ye yi kan yese o fa wabrade wo do wabrade eko eno na nomination form amamre mu enye wa na wo de eko sunya ye man hene nti ubepe akonya biya woni sunyane akonya ne status ejina the same level so betimi akonsu atre man hene ho na wo de wabrade na jasa wo hene no ti adehye dodo biya mususu se mudi akonya na yeye no obiya de na brade beba nti wa wamfa wabrade ama ne kire se umpa akonya no yeyi wafrim ensan we ka ho kasa epie firi wa no wa bonten ka ho ipabu a chesfa sai so no ankasa aton nani munyam education aba be ka ho babia wan kasa wa ba obire edu kakra no so ka ho poni na wo ye no guarantee wo say automatically and kian can say nanom emfa ma to bi hwe so wakobobo sian de aba na sa abrade no so nko nsan ma eno na de tuo twen mejamade na mpanifo se nkra na hwete a na nche so mayira bra yesi ni se na ni bra aba obi sika akɔhye ti na ni nye ho ada na emom nananom de akokoduro ya na ye yeyi ni se akonwa so wi a ebi betimi akokot enkosi ya aga ko adu edi kan akot betimi agina so ne se nipa no ye de hye na enuru ni so ni court Ghana tumi ma wo hema akwan so yi nipa 5 akonwa bi ye se obi ase no nsai wo kurom ukoso ai kire wura nkonwa ne nananom kasa sabi muko yi ni firi ba bi ba muko yi firi ba na zantan yi ni hwe na sabe ni ya abakasa me mpawe mi pa so masi ebra de kotokoche man Sylvester ebedi akonya sisi otumfo bonidi de akonya ne chen no te to mre bia oni ode na de no otimi de benkomje the kingdom ankasa obono anenya baako Ashanti region ana Asante wo one kingdom no sa bono hene na dinkra a wakodi kodiva na tachima hene nsom no hie na ate ye ntam moja de munte amamre ne amaniem budi buru mfie aduanan 40 years onware da onwoda akonya to fie ma wuni ohene kra nti oba ape ai amamre na probi ontiminka this was my movie ko kate ya mobi bi akwa ba de ba afidika say so old Boga TV or YouTube Facebook TikTok ba bi obe share on social media no so na de ba ko ene besra oni ye mbo abusua by way of say obeko YouTube na wa subscribe to your channel no na wabeka ya abusua kese no e ba sa de de betumu bia na wanya notification no so wetimi ewura mu ahwe bi o Facebook abomodia like page no na onso share ma obi nsa enka bi bia na ne yedi hu komo yi ya ode na ope bibia account so na bisa bibi wo mu a obetimi dia to comment section ho ye ni je ho pa enchire afabra baso bo afabra ye mpe atemni ewo ha emom wo criticism ama ne ye healthy one a ye betimi asua ade wo na ye nyina efa emwa ema ya mamre ne amane ene ya bakosem ye ntimi ensua na sene ye channel ye design dia ma no ye sa na ye kono ye taiko na nanom ho ne wo mu edi nkomosua ma bakose no amamre na ne dia ye ka amamre ne amane a na ni fie mu ankasa ne ye be resense ye wo area Center for National Culture Bono region na manyo opening kese ba ko amemo no ankasa da ne ho adi na fe ya hye nkomotwetwe na se ye da ba hwe kwan ye fa so a ya ye si ehene ewo akanman mu enema pi na ye ekoso ntinwa so ye ekoso o man mu pebre no ya hensem we si mi na media we si aduru so enuru so kwan kra na si hene na hwan so enem wo ho tumi so ma obi ebe yo hene ni nyina mu nkomonti na ye hia opening kese na memo no ankasa da ne ho adi ede akere minimatiefo opening wadawma ya mwakwaba memo wankasa wadaw ho adi ede akere minimatiefo meda semenia de edi kan ye ntia Old Boga TV ahwefo ne atiefo nyina okay media ankasa ma hofo de to me ene de obi ani mo madwuma ma cultural center Richard Kusi Crime Richard Kusi Crime alright na TV ni radio nti dino ansachira ya ba mu kakra ye frame tikelinkeli ewa abonten ono na dodo na eni kwakwa na nse ba no me yemu ba ko nanka mbabe wonse una tosu mi yenu na kwakwa na nse ma me tosu mi ensa yes sir one epeni ntipani okay na ewuye
no san wo be ma bi kwakwa na nti papa e friend nti okay nti owo ye no de ne to ne papa ofra akwala ne nti ena nti wu ye no san wu nti echi no si me san bi so ato me papa oye be ma idi nti oto ne di nti kuma aye benya nti kuma echi ne ye be wo me tikedi nkeni ena ye be wo afu dotwe ne ye be wo nyankoro hwea ye be wo krokro kwabo ye be wo kanka bi se ye be wa ena owo ne ka echi afase ncheli buya wow nti na ma ya say kwakwa na nse ma em se nso wow nso wow dakure bi wuro ma di san komo no na ya hwehwe obi ya ne ne ro because na meti nti kuma na meti tikelenkele ma de ya me say tikelenkele de ni tiso na nti kuma ni tisa enti na phrase di nti kuma na say na o ye nti a otoso mi ma na nti kuma wow all right ya da see pa na twese na ya wuro mu wa mamrem na ya kwa ahemfie eya nsem pi ya tete fa na nanom ahensie ene ahensem ho no ya na emwa ema komato ya mu ma na me nyi ni so se sa de na tu betwa sanse free tete ya na wo ahensie ni apre entwan ne mum ya ba behwe kwan pa ya fa so si hini wa kan mamu ade asundwe ba ene won komoti ne ba ya na ya ka se ohene a hwan kura ni obi o qualify se frɛ no ohene bada seminia ya kasa ohene a kasa yi wa abose akamai mu kasa bia wa na abose ohene obi a ohene ni padomo ano ti nya kasa ni free ohene okay ohene ni padomo ano okay nti onipa bia ohene ni padomo ano no ye fa ne se ohene ti etwa ni ti a kwasi broni kasa be kasa leader onu ya kasa ye hini bibi wa kan ma na tse ye bie pono na pon kase okay a wotwe ni padomo nti se hini pono no okay utimi hini pono na dia na obetumi ya pono no na ehini nipadom na nti timi hini pono na dia wodan ni mu bia ye dia ni bi nti nipadom ni nyina dia ohini ye ano e ye fa ni se ohene na ahini ye wo mu ni disuo ene nkurabata na ye kasa ohene an kasa dia se wura sunyan ha na ye kasa ohene a ohene ye baako okay ono ne odefo bosoma asonkrewura wanya ne ba biko asabre wonte ase na mpanyufo si asansa ko abuna odi na chija akromenti odi na chija na kwaku saben ababio na okasa ohene wura sunya akrudu ma na ase mehwe ohene a die bebo dasani bi atimi ye baako na sunya man hene okay na sabi mpanyufo se baako fo nsa enso nyame ni kata ena ni padodo so koso nyame a baako fo mu achacha ba nu susu a emia entembre bia no ahene no emudu nti ohene no pone ni tumi ni bi e de man bi nkum ni nifa na nim ni nachi kwasi bring back no north south east and west okay pone tumi ni bi de ma binom se de be ya omonso so omo be suso ni niam bi mu kakra nti omo nyina aso be ya ahemfo etwa ne hunhia e ma ohene no ni moyedu nti ye kasa ohene a oye ni ohene ni padom ano nti obesunya man nyina ye ni padom de ohene ye ano no oni ni sunya hene okay na obetimi ye sunya hene so a abusuya ba akopemu na abetimi ye free okay sabi ubetine sunya ha na bebu sunya ya dan nyina besi na bronsan begu sunya ne kotal na sunya kuru ko achichiri bi wo wiem kura kan wa enum qualify se odi sunya hene a eyeyi amamre ni amaniem ansa na obetimi edi sunya hene na ade edi kan ne se oye de hye so a ade se busunya ban ena di akonwa wo kuru yi mu sana kuru bia so te eye asene kodi adonten ade hye busunya ena timi di ade ewo sunya ne kuru dua mu a omunchi efira makum okay omunya asantefo omuya makumfo okay kumase beto amakum ye chechire asante na makum wo okay nti sunyafo anya asantefo omuya makumfo sunyafo tuyi ansana na ase tu odikan ebe chechire na asante man nti omunyi ma asante ho maache okay omutu yansa ye chechire asante man nti omuya makumfo ansana abrewa anche wa nyame ene ne dom ebe chechire kwa aman ama obiri bo ahen abedi ade achire ofiri mu a ne wo fa so se tutu eso ai konfiri eye akwamu betena kwa aman akonya so be chichire kumase ansana ye chechire asante sa abiri ni nyina na sunyafo afiri ho dada na makum nsoso ewo ti kumase beto amakum nti abiri bi ase utie asene kodi adonten emra ne a ye from amakum akosa brempon na nanom nana dumpo ase tabiri aje kofo na nanom makokomani a enyamo ya frise munchi efura makum kumase so beto amakum ne dia so sa all right nti ye ansa na be use be disunya hin no je so frise abusuye ni okay na uvura abusuye nim so a aya nkora batata wo yeah
te se techima ura techima akonya kase ho a ayekufo na edi ayekufo busua no sokro mugu egufia kase miensam ye wodoto bibi adishi busua ye wakonfia me ya wadishi busua ene ye wokwa achia me ya adishi busua nti akonya na rotational broni kasem ifri doto bibi akonfia me ya konfia me ya kwa achia me ya doto bibi akonfia me ya bi mo te ase e kon rotational sa bi mo so nte ase sa akonya na da mpanya obi ampie mra na yen sense wa wo se fata bia yen fa ma ko ba sa na se mfa ho na ebusua o demokra na eto so ayede ama ho en fa ho ebetima ba se bi kura wonu apanyina na edi ene wa free na kuma san ba bedi eno na most of the time ye dey ntinyo ahwo ne ade ba no enuru ye so enuru mo so ye nte ase ne do sto ai eno eto me bia no so de ba pa ye ko ye ni ye behwe kwan no mu nia eboa ma asomdwe eba poten no na oka ohene atena ye ne nkurabata wo no ho no ade no nanim na chi ni benkum ni ni fa me nim se ebi mo so bekeka ho a omunyina na wo wa no ho na mmiri we yakwa yanim no ye be wura mu akọ ho no mo so na ehunu ni sei no se ye si hine a kwan ben so na ye fa ye di potin ye hu se abia obia wo abusua ahodo ye nim se we su na adu hwan na wotumi so ka se we die mo ye yi no ana se me mayi no eyo hima atena nkonwa ana se adishi busua ni nyina na to aba senate me ni amedase amamre no wode ye ka ena Ghana constitution so e wode ye ka all right ma me mfa misunyan kuru ya metimu sesi yi me ntia na akosua dua so sika bra yesu nyama hema ene na tena nkonwa nyina ma me mfa sunya kuru de mo sanse sunya konya adam pan sesi yi a megidi sa mamre ne amane da nanum guso a omoyi di osefata se ye di obisi akonya so hene e wo sunyan ne yedi kan akonya bi to ye wo ma mo tumi yi obise o medi akonya no na egu ahodo be miensa akonya bi nene ho sunya akonya kese a ye bon kokko akonya onsan kire wo hini bi ada sunya akonya ya nana bosuma so nkrawuria wonya ne ba bi ko tena so nana kwaku ebu afiri ma nana bosuma betena so no sunya nso afena mu ensan kire wo hini bi ada mejidi se benya mra ba be disa ankomo ya brai se be disa ankomo no sunya de ne ho obi amakonchi sunya da ena enyo hini bia na ebe chechire sabi sunya aman ema adeshibu sunya no ena sunya aman so mfa ne ho nkwohye hini bia ase da sunya ni gina na mpara ne a wonsu ankire hini bia da onsu mo hini bia da mekita se ma meken onye o ma hini bia so bremponda dabi oni obi amofi pam dabi okay ebra wan kokko adeshibu sunya be pie asase we so bofo amudi kan ni hia eye bofo antepim busa bofo bo hen kokko be hia ni nua antepim busa ena one no nkomodie bi ko so na o kire se oteta no achi ho ba bi na dom bi nipa dom bi firi ba bi ba me pese me dom asuko na be me ya che na one de ho na ote na wa sana ba form kakra obeduru ano se de hesite no timi se asunu dware wa ha di abaye sunu dwaye enye se ye dwa so no enye se ye kum so no ye dwa no unse ye kwafu ma bi wa oduru ba bi na se abo bi ahweto a ye se ye kokohwedi adwaye kokohwedi adwale wa ti bofo na se mo kan ni aha ye sundwaye sa sunu ni dwale wa ti afro no mu a omodi omo penyu no fro wo sundwaye ene se ba bi edwa so no na asem we mese dan wa do masuko bofo a ba sa news no dada se sunya interest ba bi ye dwa so no no ye akosu ye ko school nyina ye di sunya fa sunya okay na asema American yes ano keke ne de ka me bibi nkrata ma kire all right enya nkrata bi a ye twere 19 okay there be archives okay bofo antepim busa ene ni ni abo ahekoko bofo antepim busa free de nchira ono na ekekere odomase okay aye antepim domase one bofo bo ahekoko ne be hia ampotamu ha na antepim busa wa hadada ena bo ahekoko beto no okay no kire omode asuo bi ye hye ye frɛ asuo no gubre okay no mo de wo airport side ho nti sunya ko na ka so nso mo hene bi ada nti sunya ko na to na se yeyi ohene a ewo ne ye be ya fa ho ye nhwe akonye bi te se entotoro so ene hafo nkonwa omo so masantema ewura kro bi yiri fi ahoma mpasa chi kotoko hene otumfo se tu aba biu akonwa so to wo ho na ye po hen foforo be di akonwa na eno so wo ho amamre okay ena yewo akonwa se de meka se eno so wo edafie be mi ensam no
ɛno nso so akonya ne tɔ ne yɛ yi a ɛno nso so wɔ ho amammerɛ ɛsɛ sɛ akonya bi ɛbɛ fie mmiɛnsam no first gate second gate third gate or first gate second gate gate bi awɔ na busua panyin ɛsɛ busua ne nyinaa akɔ bɛn kurom na de ɛbɛyi no yɛ nyinaa yɛ adwen koro after the gate no obi awɔ na busua panyin yɛ san wɔ busua kuku mu ne nyinaa nso panyin a ɔno na yɛ kuku finance all right yɛn kɔ so bi a yɛwɔ akosua dia gate yɛwɔ bi a yɛ nyama gate ɛna yɛwɔ bi a yɛ apuduo gate o saa gate bia wɔ panyin ɔda no na yɛwi a yɛwɔ kɛseɛ baako nso da mmiɛnsa ne nyinaa ano sɛ busua panyin all right ɛno nso so ɛwɔ all right eti yɛ process no hwan na bodin hwan na ma finance na hwan nso na gyetum ma obi timi bɛyɛ medase sa konya tɔ sei te sɛ de sunya de atɔ yi yɛ mo obi din sɛ de ne bi di ubo obi din a woni abusua nkai ne nyinaa nni ne yi all right ɛte sɛ de NPP anase NDC na yɛ papa John Mahama sɛ onko biem ana na Akufo Addo sɛ onko biem nti ɛwɔ sɛ yeyi nipa a wɔsɛ fata na odi party n'anim na woyɛ party chairman no wabo bi din sɛ ɛneɛ yɛ de asoma si kɔ woyɛ sa woni party members nkai ne nyinaa ani ne yi amamre ne amaniem adehye dɔso ɛna ɛnyɛ dehye bia so ne fata chi ne yɛ ase ɛpanyimfo so wɔkasa bi ɔmoka ɔmo sɛ ukita buru betem na wototo nkukɔ mpempem mu a wotwe mo ne betin yɛ pɛ akokɔ baako na beso nti sunyanya konwa ada mpan sɛ no nipa atumi kita ɔmo sɛ ɔmo si sunyanya konwa ɛyɛ sunyane man hema ɛne abusua panyi by process number faso no ebe yɛsɛn medase yɛ na ɔhene na yie ɔhene yie gyina abrane nan nti na sunya man hene yɛ na yie mu miɛnsa aka baako nti amansa bɛ san te sɛ bɛ sunya hene yie mu ma ne yɛ ɔmo wa yɛ wɔ so ɔhene na firi ne yɛ bɛ bɔ so official announcement of the death of the chief or the king ye true ana ye tre ni nyina ya kasa ba ye boso a ene ye yie no da yedi kan ya boso awie no afei na ye be ye bedi nana na awotweda ye yie no de etoso mi no de etoso mi ensa ne se ye be pen na bi esi ho ne ye de adeda wo hene ama ne ma nyina ne na ba bedi enkra etwato ya kwa akosie no ene ye de etoso mi ensa ne ye si ohun fufuru bi a wa bebɔ mpata betene yi paso aba benum sikasa eno de ye yi kan ɔde ye jensa ye si ɔhene wie ansa na ye oba ofiri mu na yi nti nana bosoma ye friend doti ye no ye nya nana yi afei na wabɔ nkyere mu ka sɛ meti ne din kan a ye kudi na wɔtwede akyire na meti ya ne sɛ be ye nana doti ye na nti meti doti na ya na medwen sɛ ye sie no nti na ya kan doti no no obi ya na sie no ye kopen na ma ye doti ye yes nti ya doti ye na wie no nana abusua panyi a oda bo an kokko ade chibusu na obi ebu a ene baatan a oda abusua ni nyina na oye man hema nana akoso dia so sika bra yi abefre bo an kokko ade chibusu ni nyina ne yato ama mo se akonya na da mpan kontre dia ko boja ase ama jaase dia bebo eso se jaase ada mpan nti yempa de obebo jaase akonhoma nti mo maye audition bia o se fata a ususu se wudi akonwa yeye no bra yiwani yɛnhyɛ ne so sɛ obi ne koyi obi ma wa wo pɛ David so betumi ana so se fata no bra David odi mbre nana no edi ɛnyɛ wa na wode wani mu kɔ o hwa akonwa na wo kɔpa adi no ne kase yɛ te sɛ sunyan nana aboan kokɔ nana aboan kokɔ ade hyebusu yi nana bosomakɔ yɛsɛ akonwa no wa wo se fata bia fa wa bra be yiwani wo be yiwani no sɛ politicians anka be kan say oko file nomination form alright e dey akyere say obi gina obi sa na amamrem ni yem friend sa ye say o fa wabrade wo de wabrade ekọ en na nomination form amamrem ti abrade ne say dey sitie ni akonya na ni monyam ne kese ye no ye betwa ho bo kakra ato bi ampredwan ya henum ana ampredwan ahasa wa ho bo adum predwan ahasa obetimi abeyi wani se wo pa akonya predwan bia so ne bo osika mo na wo ho sabere na ye si ne mu sa yenko ye nim ahemfe sika kan predwan matiase nti ye dim predwan ne to hope na afei wow osusu se wodi yeye bia na obo aho nti obo aho no aho bo ana so pe enye wa na wo de ko sunya ye man hene
nti ubepe akonya biya woni sunyane akonya status ejina the same level so betimi akonsu atreman hene ho na wo de akoto no anim sanana wadaru mamene nipa so masi me dade shibusu yen wo sunyan mu akonya nato na me yede sha me se fata se me die yi ohene mesere wani monyamfo wani monyam kwosira akonya no mame na wo de wabrade na agya saa ohene no na ohene no mu maba sunyan abesire sunyan nananoma abohan kokko ade shibusu ya abusuya panyin nanan ma ne mpanyimfo mu ka biyedim no se mo de sha so mati se akonya ya adam panyin odi eyiyi na brade ni na saa ohene abesira ma obi so bekwa akosi ntotoro so na ntotoro so hene so de ne de aba bi beko bechem na na si ubuo na si ubuo so de ne de aba na fosu di abo ele obi so beko tachiman na tachiman nti adehye dudu obia mo susu se mo di akonya na eyiyi no obia de na brade ya beba nti wa wanfa wa brade ama na kire se where you went free mpa akonya no okay one obuo wa osusu se mekwa mi nya two obi nso timi gina hu se magumi hu fi nkekawa wo me watali fita ye hye media nkekawa wo mte mekokora ye bebo benya kwadu e de abọ me ntimi nkokora ena bi soso ewiase oba ye se kan being a leader so be can define kasa no ompe eninimu okay oni leadership qualities ena obi so wo nso akonya kasa no wa na adwen so onye de onni. all right you better so bobi ma me kakra bi na me mo atie fo nka ye se dwumadi aye die no Estelle Natural Clinic ena wo mo aso ya sene se obi bia wo beba wo mo nche no wo beboa ma pomudin pa aye wo dia eno ntia bibia behunu se bibi koso woni padua ma emwa wa pomudin no na otutumrika akohunu wo mo ewo bawe wono ne nanan ma himfie no ene ben so ewo nkra pompuni mantamu Estelle Natural Clinic wo sanya de ahodo obi tise diabetes wo so so asabia mu ahaw bia ba wo moje mu wo nipadua na kwa bia na ho atochima se free wakoma ekosi o wasawa ene se wahrawa ni bibia wo nipadua no mu no obetumi ahwa aboa umpomu na hawa ba mu ani nyina so wotumi hwe emane ma nyina ekoye hepatitis ananso se niema bia doctor bi aye hwehwemu aka ho hawa kire no wokọ Estelle Natural Clinic obetumi aboa obedi kan de wafa mfidie ma hwe hu yade no ba bia hu tapote na wo hu adura wo de kawa ensoro yade no be yi na firi okra ma wanya fa hu de firi 0536 520897 and 0536 542509 na oni Estelle Natural Clinic eni sawoso ombebo awo yepa na 90 say no obi pa obekọ ordinary boade anase na brade ebekọ akopre akonwa na enye ohye na yahwe nti ode kosa no a kwan be nso na yede ne befa yebefre vetin yebeyi omunyina begina ho membo obi ahunu say we na bepre ansa anase yeyi obako a na ebema amansen ahu senete medase menia sabre ye nipa dodo nyina adehye om se fata de koi wo de kwa nananom besom se nananom anso mu a eno so ye omodu animtia okay etse de MPP na ndc akonya adam pa na esi yi flag bearer na akọ file nomination form na ese form ni ye ma obi nto wow wutimi de omokra ejina asem ni bia okay sanse obi a meji me no di sem ye party member kita party no bibia edim se me babia eyeye na o se o ma memma bi nti obi a nipa o hakula na de abrade ni baba o mo beje ni nyina. Okay, in this case of tradition no so obi bana we are no anase kobase nka politics man ko de be court na no so otimi court na so no obekọ na nanu mo na so utimi court. Okay, utimi court so me ma brade aba ya nyemi antum ya nyi wantum na mo nkyere ma se ntira ma medru. Okay, na bra abrade na kwa kugu na nanu manim se ya wie no akonya ne ye baako nipa dunsia ena aba. okay, akonya ne ye baako nipa nso na aba akonya ne ye baako nipa miensa na aba afei abusia panyi abakoma se asantema mo abakoma bi sanse emre bi abesen ko se akonya ada mpanya abusia panyi mo yibi na abakoma susu yibi sanse mo nyina aye abusia no mo mpanyi fonti ti asantema mde krobe asanten kotoko hene se mpa abakoma bi abi ewo nti ya hade abusia panyi abakoma ene ohema awote akonya so okay, omo sa nipa yi na tumi ni kita omo pa se omo yi dehye no mo de osefata okay, na de tumi ni kita no pa ayo ohema no sansa de busu ni nyina oni nim ne ma no omo nyina oni nim ne ma ni nyina nim de ode ne kwa ahemfi a
onwu n'anim ase ti nananom so omopa omo beyi mpanyufo bi ase bi omo anim odu kakra wo abusuani ene omo nyina atena ase ene ye omopa enye o hye say ye mfre ma me panyi ba panya asomasi ba panya asomasi ti omo so adwenkyere on be from ne omo atena ase say akonye ya adam panyi say abra asomasi obentin nipa we mu nyina ena atwe omuti afi mo me nkeka ne mamum ye wodi hye bu ankeka wa wone ho ye betumi ahwe obi din ye fa wodi na ne yato atwene ya mensa kofi kuti na no ntokwa ya pa ya sotro wa akiri ha monkohwe waboro ne ho de hye mu a ene nipa eko abonti obi akora pata na no nti wo sa kwa adu na ebebo wo na nipa nka ye ne yudi ato nchen ya adwene nka ye no obi a fini nkeka wawo nsa ho bia ye yiwa firim ensa we ka ho kasa epie firi wa no wa abonten ka ho wonipa bia nipa bu a chesfa sai so no ankasa aton nani munyam di woni ani munyam e ka ho ye kekasa ne mani nyina bum na wo bewura na idie mu mpa sukusem ka ho waduma wo ye ka ho sebi mpraduasa ba bia wa ankasa wa bo bra kro duru kakra e ka ho ohina ye bepa odi wasi akonya so nananu manu sisum na so mesere meka o te bicycle so na kwafu na sebi mpraduasa memu akuafo anim tia buka ya kaze class 1 den kura uti bida na abusunya kura na bikura wuni aketo a waye ne masters awie abikura make say wo ye ne service of Bank of Ghana wonyanya adwuma de nanso ye hwe ba bia wa sha se afiri na etimu se oyo kase bi da ache ye nsan ne ho fam mede woda ye besan panyi ho de amani aketo a nti say education aba ka ho alright ba bia wan kase wa ba obire edu kakra so wo nsem no so na wo de kakra eno so ka ho biem ye san hwe akwanya wo ye beka se links se ba se ye nlo be kura mpre bibi mra eno so tinananu be keka sa ne ma we num nyina bom ye keka bom wia na fe ya hwe ne yi eye nipa ba ko a no ne de be koso wo dan mu ya dodo no anim ho hwe nananu mu ewura dan mu eye sa sorting ni nyina wie ne ye hu no obi o se fata se kwan be so ne fa ide announcement ne ba ne de announcement ne bre hwan mo ansa no publicate se nananum tena dem kokom na obo ye sa ne ma we nyina wie nyi yi ba ko a ono ne bi di kan frɛ no kane ne ye yi no ye be frɛ ono nananum panyufo e be jatum se akonya ni panso na ba so yi de ma ya mensa kwasi mensa kwa me aba bio ene de akonya ne mana nananum nyina be ko ben kurum atu nsa aguso e bi a kire se wojetum betoso mejetum ye nyina jetum se de ma so mo obi nko gina ba bi nko kasa me ma ko shy ofufuru achi bi enti ye be frɛ ne ye de ma no ne na atena ase aja ya preko akonya kese ye adam pan wa uni nananum ko ye sen ye na bani fosi de mo odi si ne mati na kokromoti ko benkum bani fa so wade ye kire ne so akonya de sha mo doso obi a se fata nanso nananum akoban kurum se yawo wona ye mfa akonya no emma eno nche se unuanum a na omo prempanyimfo ma anya ni nyina obuo mo ni mutia hwe se pepepe ye ene bi akonya be ye adwuma ti e be from amom mo nyina ye ne omo nyina akasa ama mo to ye adwuma nti ye ne ya akasa nyina awia ne ya bona no se asemu yi o ma ne ye kokoma asem na fe na ko on cha asem mo ne bra se obi a obedi akonya kase ye ja ya kwa ma ne ko bia na fe na nanu masa apemre na omato mo nsa afra de hia amode abrade ba ya amanya no ya sa to yensa afra mu nyina na nanum tete amamra asem na America ni afra mu nyina abusunya madawo ma ya mamu nyina akwa ba fra mu ne de yenye bone mpampan fose ye kuro akonya kase to ya mamu nyina maso te se akonya na dampan odihye bia wo se fata twonti moye ma ne ye fe mo akire se moye me ma moye katachie na mudi mu nsoso mo akire se akonya no sombo ayesese be ni patitru ene edi akonya no mu nyina mudi ma ne ye
munyina mudima ne yi nanso yesere mu bibi niema ba ko ne mienu bi nti atse mu ba ko pe ene edi na bra mo de abrade kora ba no na nan ba besere ma mo ne ka kire wo sa akonwa yi so ndi sa bi anya ba ko fo na epre to wo a wo be pre a ankwa ama wo no na wo de onim de unyansa ne hu no mu aboa de obeden obenya no ti yesere mu akonwa no na nanom ye sen no munia ya preko ena yesere mu nyina se mumfa munyansa mu hu no mu ne munim de emo ni chidom amani ni akonwa no ti efrema na de wo ho no sabi bolo ayeboyi afichire bolo a obi be fa ne se wo afiri kura nim no obi so mfa ne se afichire bo obi be hu no world cup nti we communication as kasa bi efe no viewpoint or point of view asama ye be ka kire obi obesere twetwe no asa be ma na de ba asam na aka kire mi timpanyimfo se de okraman hu a opo wuwu no agina mo hu a obu ani chie enye obia na asem no obefa na hogo no so frisi obi de no wasi ne bosakin ane ke onda ye panyi ada na yosam de ko market wa enuru ne so ba ko no me kwa me maame na ye panyi ada na ya fa maame ne de ko ma me maame mu ka akiri ba enuru ne so hona de enuru ne so sem no eba mi ho akrati wa na nanum di yi no so ye niam bebre so na ejina ntie bia wa panyi na wo ye no guarantee wo so automatically and kian ken say nanum emfa ma ye keka niam bebre bom hwe say ye prinkonya na ye wo doctor ewo professor no wan sabio misre nanum wo mi JSS mpo na woni we nom na ekwa akopere ne nkonya die sukusem bata ho ye kona ye kabrofu na ntimi nka bia ye brofu mpo ade be chi no bi atwe krata aba wose na nasan ha ya twero no brofu na wasan ade be chi ni aton kuru na enia ntisa ni mabunum nyina ye keka bom to obi hwe so wakobobo sin ade aba na sa abrade no so nko nsan ma eno na de tuo twen mejamade menti ase ene nka moja begu saa ne mai sanse maame mubu mu mra fom ne ene sama hini bia konya to na wo se wo de abrade e kwa wontimi mfa 30,000 40,000 Ghana cedis nkopere bi ne yadili kan wom that's 50,000 fura kwosoro ko 1 billion sa wontimi mfa sa sika obepem MPAD no sa wom abrade na se muyedu na obi embo branko sabi animu bia na obakwa akobobo se 50,000 ohene no so okotu na ase ama na besra ama no untimi nko no ho nsapan onso odi bibi kakra be kwa akoma no sabi ni shenti ade ode beba ne mpabo aduru sika ode bema no na bere ka we ya wabo nyina na konya ya amfa na kai da wonim na ye de konya akoma wonu aketo pa ontia ma won ne ntia ma wo chene sanse mpanyufo se ensa ana udwan kwa ahemfie ensa ama nti ya mfa ma won ne mfa ma wo chene sika na hye nti we no na dituo na se country aba no me daniel ka oni akonya nke beda obie ni da ebe so anu kameti tuo beto na onya chitafo kakra bi kana ho anya da so aso no so wabusu ni nuanom ne maame nuanom na yonkofo bebo ni chidom so okay nti eba ne saa na ediani bra ba ne mateme ho no kure nyame ni mpanyimfo se de wono no ono na eham nti eba ne saa na ediani bra ba okay nti saa na oye den so a akonyadie bia de bi se piem na mpanyimfo se nkra na ehwete a na nche so mayira okay bra yesi ni se na ni bra ba obi sika akohye ti na ni nye ho ada na emom na nanom de akokoduro ya na ye yeyi ni si akonwa so wi a ebi betimi akokot enkosi ya aga yemu ahoro mu se ba se nananom ya amamre nye bi amane nyina wie ne yadi nipa ne sisu no obi si on tia se no bekokota endimi se sa verdict na nananom aye no because ya say yes court na otumi a court otumi obi gina nananom na obi tie mo fili kesi na afutu amede ma ne ye ba akope okay afutu amede ma no ne ye ba akope eni se akonya da mpan na abusuya panyi no ohema ensa wo akonya na yesini ana ohene eni abusuya panyi ensa wo na omuyi obi oyedehye se bi onya akwa wanfa sika ameto oyedehye
awofra le shibusuani na abusuapanyin ni ohene abusuapanyin ni ohema ase ye pese nipa no na omoma traditional authorities ne betena ase na ye di nipa no to si akonwa so a opa ko heaven court wabambe bu be pa ba ko edu edi kan a court betimi agina so ne se nipa no ye de hye na enuru ne so ni court okay gonyo ne be determine eduru no so oni mabusua mu debi enuru ne so eni court anase ebia Model family constitution atuho amasa konwa na rotation a ekokofi kusifia emra ya omensa fie efri ya omensa fie emra kwame anochi fie kofi kusi ya mensa kwame anochi kofi kusi ya mensa kwame anochi aye wo nkrata da ho se saa na edi no na ekobasa akire de de tira kofi kusi akoye mensa so de ya ena saa nkrata asa no betimi abam abebo uchidom akwa ma kakra na se omo kita tumi so omusi hene agi atum na yeyi obi de na se akonwa so na wo se wo na wo ye panyi ana wo se wo ye de hye wo na ase fata enuru bi so nti de be kokoto de bitufu obeboka agu minka so obeboka agu na ye do kobra abe kakra no ekoduru koto aye be fre day 1 no mo kwa abia mo de bus na beko day 2 afi mo de taxi na beko day 3 na nipa mienu ti motor supporters labor day 4 na aka wonko team day 5 no match no supporters labor enyo bi le be ka jiro ze jako but di for next one so nti asote no wa be hu se enkwesi aga afutu we mi bi ma abusua bi mesere wo ma na enkwesi aga atie no mo gitum se de na meka no na eye nokre science sabi ye paade hu ne ye paade nsusu sunya se nipa ne nye de hye na wo so kokoto nye de hye de a udika odi sika na ebeto akonya no ena akonya e wura beti se akonya ya asante yin akonya se moyi na se abusua no mo moyi de mo pani wie pe se de maka se o moyi de o nana no moyi de o mo pa wie sunya ya akonya kese no onso mo hin kese bi enti o mo beko traditional authorities ne ho country akwam benkum nifa twafo ankobia chidom jas ni adonten nkron na fe ye do akogina na nanom so anim awo kokuam ama omo ne from kingmakers atu ahene ne esi ahene fo ama omo so atoto wano sa wo se fata ne ko ba se hono mo ko hunu se bibi ankoso ya ebetumi obata ne nanom adwuma mo ya no kokwa no pacho an sa nanom anyi nanom ebetumi esi agina se nipa tumese amode ne ba ye de no ho wonkika wa maye nanom mpini machi na mpa fufulo emra Ghana tumi ma wo hema akwan so yi nipa 5 mpre num okay ode won de kwa yo mo so mumpe onfa bemra ode me ko na mo so mumpe wo kwanya so ko yi mensa beka na ohima ko na mia na osande me babie mi se ono de waka se ne choice ani me no mia na ode me aba ene de mdem ontimi yetintintinti sa sansa de hyenye baako okay de hyenye baako ena abrade so nye de hye baako pene de baaye na mpempi no se de sitie nie se ohema yi wie ene ebusopanyi yi wie ne de ko akokire nananom sa mpempi ne ya na adwuma no man nisuma ase awie de ita maka so man nisuma ase awie ni amamre ne ye ka ne bra nananom yi sa nipa no mo panu awie no sa ahemfo nkron no nananom de omo beko obi ahoma akoma wosuma ase okay ye beko na naja ase ho na naja ase ede wadaru ma wawu ni makonya ya adam pan abuja atena si o na ona na yi ani yi no se ye de ne ba na we de ne ba ba kire na wo bibi kan fa no waka so woni na naja ase wo case bia sa suma ase ho no ombe settle ene ade bia ese sa wo de ma na naja ase ama na ni so wo no ayi bibi kakra yi ani ekona na akomo ko nkono ni nyina ba ku bia o so be nyina so be nyina oni omo nyina abedi nkomo tie nuru bra ye de wo ba hemfi abachia wo omo nyina maka oni o makasa wo kokua mu dada nti eden sasa bre no obi bitimi asole se oyiwa ma na bi beyiwa ma kwa menyi ni se ebeburu num mo so mo ye nkron no munnum je wutumu a okọ majority okay ura hemfi a sa hemfu nkron yi enum ewo ohene ni fa so na nan woni benkum so majority and minority no okay ye hwe ni se ko ba se gate ni ye 2 na first gate ebia ampem gate ani ni mako gate ampem gate de na himade ampem gate ni ba no 9 na nyi na 2
The other gate near the automatic owner of the stool, and there be. Okay. A bit me about fear or the munipa by a man in Antum. Fear Hokrona no pesura. Bet me about fear Cronam no pesura. Ekobasa, Nanahima choice name to me, Uncle being influenced by Abia, the favorite family, or no Phyllis, Hannah meaning fear, Uncoma, and Chinuashoka, Uncoba. Okay. And also Sonayana and Baby, and my was so upon your sister woman. Okay. I was upon you soon be. Say, ah, Nana, Adana. Fear yana opesa would do near day. Eshe. Nti no so say bi adwini ba ko futi no so panyi and I saw the ba kwa ba yesi empe no nkofa from land so nkyere say ono nkwa na ekwa akwadwen ho abuso panyi mu nyina bebom o de bekwa akwato abuso panyi mu nim say de de ne ko yi atu ahene ne esi ahene fo wa ahemfie say we de ne ho nsem doso nti yen sesa yensa say ekokoba say nana hima ni ho ebia nana hene akonwa bedampan ye apo obi asisu a yenya no Yeguswa ye process na nana hima so afrim. Why na wotu me so si because hima no eni ho ono na be kwa kobo obi din. Why na be chi hina na ba sa se wuma to me kase ni na be di abusuan panyin nsem. Okay. To me kase ni na abedi abusuan panyin nsem. Okay. Okay. Obi di kan yi mu baako amana ba bisai. Na onne sai ni panso aka bo masi baako nkaye na aka. Okay. Se bia obi di kan yi ohema aka ne. Okay. Ama ohema akwasi bibi wa hemfi na obi a ya ba be yi ohena na obi yi ohene kane ewi akiri ya ba be si ohema te ba sa de atumi na free ohene ni ohema ni omom ye nyina ni wa abusua panyin no ene ni mpanyimfo na tumi na nkasa de kita abusua panyin no one ni mpanyimfo na tumi ni kita omensem so betimi ahwe na o ma ya masa ntoto ye ni nyina di abusua hwe old Burger TV bomode na oni mbie abusua no maybe ankomo ye di wo bi anka wo baby star menua kwasi crime na kusi wa ho kusi crime na wo dai de wo no yeda be kofi okay wo asembi obisa no na wo de ato comment section ho ye benya kwanya foforo ye bekoso ne didi nkomo bi atete se ya ye were lot of information ye de bebro etikoso na ne entre abusua no na fa wa asembi sabra na ekire ye nya no na ye bisa na ma na bebo ekire ma de bi e fa mamre ne amane ye ho no o nimde ewo mu a ye betimi abaji bi afri ne ho se ye hunu ba bi a ani tumi a wo se wo si ana say was a unsi anani oka was a jitum in the case of ye akamamu hanomono to say ohin kese bi owonsa ewo abusua bi hine ya wo yi ne so ana to say bi a ye wo man hine kese bi a ana in the state case of ebia yana any extreme ye wo yana ono na ohwe the whole Dagbon traditional area ni na so say ye ba bi yo hine wo abusua bi mu ama na bedi hini baabi a obeba be hye ya na ase a ya na wo tumi se o kire se we mepe no ana we mempe no medase mamemfa doma eni asante kwa anya hweso ye wa asante mayura asante akonwa nyina e wona se ne ye wodoma mayura adoma akonwa nyina e hye na se abisim kira enkran kwanta wamfi wamnafo asutia no eni nkuru bibiri a ye doma hene dia sesanko bomamo nyina sesanko nyani bito na ade chebusu na mopese musia moyi te se na abesimhini omobeyi no abusu na beja abrade ayi ohene a omope omoyi do omope ni wi omode ne be kire abesimata na nkonya na nanom gini tumu wi aye se na nanom de ne koma do mama yura no so fe se de moyi ne baaye no or ye the rightful occupant or ye the shekan obetimi akasa mempe no ansa kra no so ya kire ne manfo ni ontimi nso ayin kire akonya bi eche obi ase no nso ayi wo kurum ukoso ayi kire wura nananum yi hu se ukoso ayi kire do ma hene na uf abisim na akonya na odi nananum yi hu abisim wia ye de wo be kire abisim atena nkonya amomagye watum officially aboso se onye hene afa ni edo ko kire do ma mayura se de yeyi ni omukona esese mo wakaso mpa ompe se de ofin so di bi koma asantema ewura otumfo se tutu Dr. KK Sapon omukọ so he ne nkra tamni ne ma bi mu a KK Sapon se mfata ofin so akonwa na onya ade hyekan omudi ade na yeyi ni nti omukọ machi na omonsan bra na ono nim ade hye no so ofin so ye ne nkonwa asase nti so ofin so ye adana asante ni nkonwa asase dia onye bi awote so aye wochiman ema asante hene nti ade hye a musafata so no mo a wode na konwa ni jam no onim mo
nti so mpe we mu nko ifo from fanabra nti mo kokoko na mo mali ya oni ma de hia wo de kroni jam ono abetimi abeyidi ope wo ahoye na sa honye wo dia enkosi mre dodo sen na obetimi aka na wo de ba prekupe na wo se mempa ono atimi yi obi se mfa we mra sabi mpanyefo se de ode na de de benkum na edi ti wo yihene e wo do manko nya sa so na de ba na kwa kire do mahene na do mahene hwe na mo ni yo no abetimi abobi di sa so mati na mpen nko fa ne mra onim de wo hu se nkonwa so ne kasa nkonwa ne nananom kasa ti sabi muko yi ni firi ba bi ba muko yi firi ba na za antan yi ni hwe na se mo ni ya abakasa mempa we mepa so masi mede makonya na cha so masi bantama nana bantama hina ofiri mu ansana papa yo te akonya so ye ye papa ba fa asare wuso man kwati otoso nsia atete abrem na oye kotoko chairman no nana obedi na de ba fa asare wuso man kwati otoso nu sa ba nipa na epre konya no doso me ya me boss amene ne ye adwuma kuma se bantama hin fie sa bantama hin na wo firi no na amene ne tem ne tena mfie nsia sa konya no da mpa na omudi apele apele na me ya me boss epre ni epre otumfo gina omonim bobidi sa media konya na manipa aso mesi ebra ye de kotokoche man Sylvester ebedi akonya sese otumfo bonidi de akonya ne chen no te to mre bia oni ode na de no otimi de benkumje eno ye wa bra oman ye ne dia okay oman ye sana se ye ne dia owo so tumi sese kuro no so hene kura bi so ya di so di kan bi so a kire me ansa wa ku kuro makubusi okay se ko ba ni se dia ono atimi de nsa bom yi ope all right ah oye de hye that's good yeguso ayebo enkomo Old Burger TV bo modiana oni yen entina ewa hanom na wo bibia afatomu maye wo comment section honom ye hwe we say ye ka bibi to say traditional boundaries any administrative boundaries we real case for German any Bono Kingdom to say Bono hene wakodi la kodibwa na de hye bi wa ha se ba se akonwa mentwa wano nana okodi kodibwa no Bono hene no onye baako okay e ka se Bono hene ankasa kra nka etechiman okay so money akan mu PC okay nti Bono hene etechiman nana okodi jama ye Bono jama hene okay and that's just Bono with different states and the kingdom ankasa wo Bono anenye baako okay so the Asante working Asante region and Asante wo one kingdom no okay sa Bono hene na dinkra a wakodi kodiva na tachima hene nsom no okay jama ya hemfo a omugo otwiridi efiri akwamu no omu nyina na omu hene eno no in this case now ono akodi Ivory Coast no what tradition ani mo amusua amamre ni amane no obetimi te se ne na okasa akonwa bi wo ase no obetimi still ni influence a determine say ohene we wodi nasama betu mani matie makabi mumfanye adwuma ebetimi aye possible sir medase sa obetimi de nanu atum na enye ohye okay sanse Ghana mra e fa henie ho no edanso e wo Cote d'Ivoire mra eno so e fa henie mu okay Ghana Chieftaincy Act no ebetimi different from Cote d'Ivoire Chieftaincy Act okay nti ontimi emfa Cote d'Ivoire mra medi Ghana fo eyire so kwa baka sa wonye Ghana ni enti moja mu no ebra nana kwasi adinkra ageman edi na fashe mfi kakra besenko emise 2019 ni mo yefri ha eko ho nana doma hene bae nana sumama hene bae nana drobo hene bae jama hemfo ni nyina omu ba fie ebeso momura ewo ho okay asamo mo kan ye ni se hie na ate ye ntem moja de en munte tie da so eye baako that says but a banon krata se mudia ono bia woni de na we mu o mode all right na mu omoto o mukasa we su ti o mukasa se ba se ha hense bia sori sa obetimi abam abeka bi okay e ma bua mu wo manu nti mode ni dia ma no dia to de ono srese mu fanye den ento no na enye o hye so no betimi aka se mepe asomasi ana se mepe obenten sanse ye bank Ghana nkrata se mu a yenim no kra wa ya okay all right
But that's it. Well, abusu hwɛ wo Old Burger TV. But modiana oni yen MBA abusu no mu wo bibia opese ode ba fa asem bisa no to ho no e comment section ho. Ye benya ye nua ye kusi crime na wetimi so aba bebo ye intremu from National Center for National Culture, Honorable Tikelenkele, the second born of Nananas. Okay, na ye din komona koye ni ma so far ye hwe enema nkitinkiti bia nanano mu betimi aye ni yi a ebe ma sa nchinwa hwe etoda ye ba nkonwa ho no etimi afiri ho no ba ko mienu miensa bia obetimi abobọ so asa obi a o ne nanano mu dinkuta ho ache no nze ye betimi aye bibi na be error say next time yetimi ye hu bibi a ebebo anema bi tete sesen na nka wunya kwanya atu ahimpopro bifo na se nanano matrankonwa na ahimfo badwa bifo a ka de be mo so mo mfa nhye ne mo ebe ma hinsie ni ahenyo aya akono na yefe me da semenia ade ampen pii ma nipa ni bre pa ayi se hini wia na manso na abusuamu ache ayi sa abrade no a nipa no disika puduo beko na ebewie wanya akonya na abrade no so ansan amba no eno na ampen pii ya ide ni bre eba no de bebo bosia 50,000 Ghana cedis 100,000 Ghana cedis ada ya mamre we no bewie na akonya na nensa anka timi de mesre nananom se ade anka mesre nananom se sa abrade no ka mumma ni muduru no emra fam kakra na we no so kan nananom kasa akonya mbu ha ana sabi mu abuade mu abrade ha sans aboa wo so no ne nwoma so so sure opuro ni oso no nwoma ntimi nko ye pe ana sabi ye ton kusie ni ye ton akrante a na bo ntimi nye pe da nti eno na mpempi ya na ede ni breba ena eti amamre so se wo de sa ade ne beko ye beka te ye nye ena biem esan so ti amamre so se wo de akone ye san se wo anya nti san beje wa de etia amamre ti me de meka che na nanum nyina ni se bra no ade hyebusuya no ene omo ya ade hye ne nko nkora abrim ye mfa amamre nsem we nwure do omumu because ya wo no na obetumi edi bi da achen ye say kasa di sika yi nkonsa amai obi kura ye de hye nso nimda okay ena de hye bi so kura mi bie na kasa munim se mo mfa mame ade na mo mame boka onim so de bae no so ya anya eno nso ti amamre nti sa antete we no ne ya mamre ne amane no ye mfa ntete omo ya de hye so mo di nkonya kase da ache a eyeye no ye mfa omo ntete ye mfa ntete omo mfiri mo frase sense obekọ akonyini na ade bi akodi ni tiri mu dem na chena wo kotutu no akotwe sekan de hye enye dom de hye kweni kan so de wahin sem ekokot se kotu ne nkodi wo yesa de hye wo ye dom a wo horo nsa afiri ade hye busu yanim ade hye busu yanim de wo ye hwe enye ye bi wati abusu no so atua na so wati abusu so atua otua tefo bi ani ade sa ne ma we no nyina ye sa de santete we no e ma ye ma no ti mafutu minkasa mafutu frizin ma hemfo de mintimi nto omufu ma dwen kire kakra mesre sesa ma hemfo iso mu mame ke beboa pa ma eye ya hensa ma mpempi ya etada na manso no aba fom no misu se eye ni se ya beboa. All right enti ye hwe wo se ohene obi bedi ohene ana obepeso obetina konwa kese so a aware etimi ye criteria ye betimi dia disqualify ne bi se bia na ya branti a wasisi oni yira no betimi akasa ye mane ndi ana se usade a obetimi adiba wa nyina du ne panifie so otimi ware ye no oni yira dia ye betimi disqualify no wasa kwan so obisa se mamudu pa babi ane babi da bi boye nchire mu kakra amamre ne amanem odi buru mfie aduanan 40 years onware da onwoda akonya to fie ma wuni oh okwa aware ase ma untu aware fofo ana ye koja aware kwa na ese pomo mbeta aware n'echi a eni kwa ase ma uta aware echi akaman mu ha abrante wanyini die mfie aduanan onware da onwoda na wuni bi a waware awo miensa wagu a yesi kodi na ade de na wuni mfa abatan ye ho sabi okay sabi akura nyu so ngu na so da akura nya ne ngu na so da omfa akura ma obuntu americana joda onto paranto bi kuda nti babi awakọ hopan no ni mu adam onko hoda onim de wo ti di ente ese di obi ma miensa be hye wo akura no kwa beda na ade so ama ti panfo se de wo apem no na de apem bo apem so san de pem no okay yo wo bi dada wonim se de ete no nti to mre bi ase bi yan ni bekozo aye yan ni san se di sika be hye wo nsa ye de wo nsam ye de bi ama na bi nkita ye de be ma wo bedi no wo de nti niam bi se no to mre bi a
na make say abranta fe no wasi so mfe aduru no ekwa aduru no num because fe no wawie school a epa adwuma aye na onware na akonya ato se wodia wontim fa ware mo ne kwa adu bedi akonya no na meti wa ya mu wapene ho kani nti yehwe wo fi a wadi nti etomre bi a eye ane na etomre bi so a eye de dakro ebe wura mu wo amamre mu aware ahodo wo aware mu amamre ko wo aware ho ene ohene aware se bia ye de ohene tina konwa so ansan aware akwan be so ne yefa yi hine manana ye manana na akotwempena wadanche mu kopi obi de ne ba ana sa abusuan panifo na kopi yire de bre na ma me fa we mu na atiefo kon bedo aka man mu ye waware mako 20 types of marriages in Akan society. Wow, yeah, book bia ni ho a obenya free. Wow. Sunya Culture Center ye research mu ni yenya. Book bia ni ho obetimi research types of marriages in Akan society. And a book bia obi wo abonche kwa na book bia ya provide 20 types of marriages in Akan society. Obetimi dey to comment section na say. Na say boni na chiri. Ahenware wo. Kan ohene fa so ware. Okay. Adeshe ware ntuma ware nkonya ware ayete awowa asiwa mpona wade nche ware kanchema abo asese wade nyame wade. Wow. Eba bubu ni awade makuma be aduo no. Ye be kwan ya fa so. Ohene kra nti oba ape. Sir. Ai amamre. Nana probi ontiminka. This was my movie ko kate. Ohene nti oba ape. Abusia ya da wasese oni yetena hanu mo. Ye Old Burger TV. Ya frame upon chicheku mini ya kusi crying ena yedi enkomoyi ye wode na opeso ka bibi to yen so obetimi dia to comment section ya asembisa fabra wanti bibi ase na opeso hunu mu yen so no so ye beji ni na atum opeso boy achi ema ya yire ye ho ye adwuma ni ye no so ye gitum ne mu mateni ye dia ya na emwa emanyansa enadi enti ya na mama atem na kofom na nyina atimi asua de wo ha no mo koso na ne yentena Old Burger TV ne beto fom bia ye bebrom na meka wo se Estelle Natural Clinic ene boy ya chirido ma yedi dwumadi atise ye ebrewo se bibi etochima we dipaduanum na opa ogefo a na odi wani akire mu ewo Estelle Natural Clinic wo mo ewo enkran bawe na na hene ahemfie no enchemu opotin na wo diabetes high blood pressure hunamani ena nsanso obi agugu ani na wo beboa na wayiri nyina afiri wo bladder stone na fenso kidney stone nyina ebe free mu ama ahoto aba typhoid na fenso cholesterol sadi hunu ya bede de nipaduani oba ne be ma wo ho ayede ama be ma ho de akofoma na oba uni tumia ya de fanyensan ni na obeboa na wa so anu ama ye de wasi ye da wasi